Abusia for me mamu nyina dwom makwa baba tete bi hye dwumadi so wo Atenka TV nanso Nyankopɔn de enko akyɛ yɛsɛ na hye biem maka kyerɛ mo sɛ bosom ya yɛsi mu kɔ nyina ɛyɛ Santehene setu otoso mienu ne mfia aduonu ana odi mfia aduonu no maka kyerɛ mo sɛ niema bie besi wo manhia bia no yɛde bebrɛ mu ɛwɔ tete bi kyerɛ so ɛnanso yɛsɛ na hyia sɛ mo kae sɛ da edi kan no yɛ mamu hu atanosom no ne ɛkɔɔ so nyina nanso yasana hia fise nano na yedi nsumangro na se yedi nsumangro nso dia enana yentimi ni nsumangro no enya Sumankwaahene ntinde mene dara Sumankwaahene Baffour ana ahia ewo fie ha sei a ye ba betwetwe nkomo ye behwe niema ekɔso ewo nsumangro num ye behwe niema nkrankra bia muhu ya na ye monwanwa se muhu se Baffour Sumankwaahene ye dana Otumfour setu otoso mienu ne Sumankwaahene ene no epemagan se wate sa kasa ne dana nso wonte ase ene mene nana Sumankwaahene hye ye ba kyire mumu ni ahwe se de niema nyina ete me amedi dwumadi ho kya me meden edi kofi kakari ma men kai wo se ode ne ho bites ana ekita yimu ode ne ho ne nsa ba kopɛ a ɛwɔ Ghana ha ene Asante mamu ne mom me kai wo se nsa foforo bia wo hode a na ye ode ne ho ene de aka ode ne ho ɛyɛ nananom tetewo nnura ne adi nnuaba hahama akekado pepre ene ankatwade ana aye na kane no kofie bia mu a na dido wo ho nanso ne ye peni ntemuti ana ode no ho adidido na gutu omo prekwan ode ema wo ofa ohwie na wonom a eno ano na emu mame mo okokose se onya mfie du nwotwe a wonka ho se wo ye opemfo ana se obatan wo man ba nufo nso a wonka ho eno da nkyɛ ya liba bibre bia timi enum bi mame nka nkyerɛ wo se fi sabre ya ekoyi de nsumangro ho nkomo ene ba betwetwe biden ade kofi kakare mo ntwe me da me ho aba ye ba ye de nkomo no ba ehye so abusia for me da masese mo atwe me ama madam ho aba safe na do afide na to ase a tete bi kire na wo hwe na meme na maka kire wo se mene Baffour Asabre Kogyawoasu a otoso miensa ana ahia na yedi nkomo ono ene Santehene Otumfour setu otoso mienu Sumankwaahene Baffour wada mame mo akwa aba ba tete bi kire so ye mo ira wada mame musa o edi Baffour Asabre Kogyawoasu Baffour ankasa title no nchirimu ne sei Baffour yemfalokwa yenyanokwa ayemfo dodo e wo ha nyina Baffour wo mu ye be enwaduru no aye abodina gisa sante nkoa na hwedwuma wodi wonde ma wo bi de free tete bi so de wa no aya ekon obi koye nkonimdi obi diye modern obi boy na Otumfour na dwempemu omo bodin Baffour yemfa no kwa se woye bibi ma ne so yewura Santehene ni ana ode Baffour abodin no ma wo mebusa se na senka ntokwa de ye kase ye kokon ananka bi kura mema nyina edwane ti adai ne Kogyawoasu ne Kogyawoasu no asekere ne se me na odi kae bo Sumankwaahene ma no Asabre konfo noche ye nana ena ekotoro wo kogofu dwumachi kogofu no ho se aba nkrofo ye nsejene no ne de dutwam dintia na ma ye dutwam ne se opoma tuo ba ko a wompoma bi oba poma bese du no won do to ba apem enti se wonya kon na wonu na obe no na wan frese bese menko a na ne se guniti se o wako jam ade enti woni de na ogina fa ko a nipa ba apem wo ya monyina anu na ma ko fa shikase da bi ba ma de me se me de nanso bi wo no nam so ma wonu to da mo free kokofu dwumachi ne be kire yewura pom so anti ono ne papa ne yesa yakoma de no wo Asabre na Asabre no wo no na yewura ba Sumankwaahene ma to boma no no kai de papa no dwumade no wodi o yen say da bi Asabre we de so sin papa na de a obi akugya na no osu de na sam ye nti na ma Sumankwaahene no ye Asabre akugya
Asabre dwa na mra ne Asabre Kogyawoasu Asabre mra ne bi ne kotoku anase asekambre de ewu asekambre de ewu o sika bia bra na yakum nipa sika bia yedukum nipa na abre na kese mogya woso ya Asabre mra ne de ana Asabre so na mra ne so pa so ne oduefo Bro me da se Baffour ye da se pa ye ba menhye fikesi mu a ye wo feku sumankwa akunya ne wo feku be wo jase fo duma pote be no mu di bo Asante duma jase fo ye ifie ye na ye hweso obia wone de jase ewo chichemu bebre ewo sama jase penanko jase ananta jase asana nya krampa jase nti de hin mu na mo wo meme wa ananta nti se kase jase no etre ko akiri na jase de se kase ifia de a na jase fo ene ye de Baffour ye da se Baffour Sumankwaahene se di no me boni yi a suman akoa ehene adentia suman akoa ehene ana anya sa akoa bi anhyem Santehene baka se kwa na dodo odwa nsuman nyina hene suman nyina hene no wo ya kompo na uko school na teacher for ni nyina wo ho na headmaster na teacher na so we teacher ni o teacher ni o safo ayo tetu bi tire na wo hwe wo atinka TV me de ohene Sumankwaahene na Otumfour Sumankwaahene na si ayedi komo ene na tse ono ne headmaster akonfo nyina headmaster ameka yo se djuma yedi ode no hobites ane kita yemu ayede ebrewo na me kai wo se enye ode no hobites nko asanso ena shopping sanso ekita yemu bi ana mako heba nso ekita yemu breko ya nim no ano me de wono dwaton de ebetudwa na wo hu na onomu edwa sempanyin se de so na beti hu dwemu no ya na ne ho ena biro wada mama me musa biemu an ohene fi ni dwumade ase ye ne mfia du no enye we nko a ye gya na ahema kwan amana kɔ akura no ihu se akonfo nyina bidi akɔ esoro nchichemu ewom aden de bidi kan ansa ne biaba akom ade a se wa ntobo ase antiemu ye hunhunu ye akom ye wo atado ene wo Sumankwaahene atano no yetano fufu ebi firi suom ebi bi sue kwayem ebi be sue fie na ne nyina ne se tano no ye bosoma uduku hire ayanne ye bomrane wotene dem ye pagyasoa e wo yawam nwira chechire ho kama salmane a na pusu konforo na aba sana mane nyina waye onu bebi osie kura ya fa Baffour no me no sasa Baffour no bo kwada odi akonfem ya no odi kraman ya no odi prako ti won so de akokora na kokora sanema no so ene ne nhia eno ne Baffour ta no bi ho na kuro bi ho na wo che wo hene no na kuro no ya chechire ma bosom no no wo hene no de kura shanase wan tiemu ye wo hu ni ye ye won kuro bebira ye bosom no dia no hene no mpo bosom no chirase tete ho bosom bi ho ko ha se ye fre bosom no da suom se ye dikro no nkomo a saa so tete wo ne ye no ko se de ana okude na kuro hene ne mpedifo ba pani na ye tutu ana ba ko bosom no so bosom no ba wie
mo hu se ohima mpo de kuta ne hiri na kuro hene ne di bosom ne chiame nano yibu bi wa ha afi busa ho se ye den na bosom me tia pakemu ne nipa namfom ohene bi ho a wodamfom ne nso bosom tia pakemu nano sa bosom no ba ha no na me hwehwe no so na nam se na asa wudi medi nti no ti wodi aba je obetiri nti bosom e wo dibreso nko a ko se wo kyerem a ebe wa nti Asabre no ene ebusa bosom ne se afia yesimu kurei ekonsai nkoda ewu beba nyinsefo ho be kyere ye wo hia bebam ekom bebam wo bebam na bosom na kyere kwan nyina kyere kuro hene se momfa ebi akokwa sense koma nsuyi nkosi pampim se kese pepa se no madekoro tito ya prapra kuro mu nyina ya do ho se hire ya se wura ne nyina kogu kotia na perefo se woto pampim ado to kuro o me ka se pampim ye bola dabi ese ne mabode nyina be kotia se enko ntwam nko sabe ne mo abode nyina ekọ akiri na from papa ya fa kuro ti kuro hinu so e na sede se busua boso no bro kire nyina wo turbo ase yini mako wo prekuro no yedie na sade manya yesi ano anu nche nipa ngu na mom sanka ade kya tem ade ko kya tem no ni nyina no aboso busia no ndi aboso ede ne du baabi no na aboso no atano no wo mo ni abaifo no edi no fe so omudu ho akọbọ abaifo ai abaifo ne ho abeboy won se abaifo we entrekese udu bosom no okotokoto da Asabre wada no samra ne ade nti ebeya na mperefo se bosom no agi abaifo nyina hyena tabu eno ena ba ya menfo de yes da bi ata no etima ye mre ene na yebetu abrafo aba abrafo so dum nyina wo so osiri bika abrafo a tigare yarega gadawu tiamframa mosi ene de keka ho nyina wo mu de tutujagu ne papa se mesomafo no anadwobre obi wo abochire ode ho abehemase kohwe se de bibi ye no kokuru besu kohwe wode mrika tenten ne okọ to de wo ye nwuma kese go a ono no nwuma ba ye no ne de asida ne aboade ba ma ne papa so enya ti sa abrafo ro de no mu de ani ade so omu ne abaifo de si ade pa nti wo so wa bọ wa no wa bọ etimba se de papa so ba se oh ko na se de pa ko bọ kokko se wa nya ba yisam na meku no Baffour wada mama mi musa se ne na se abrafo no mutiri mo ode ana papa oni baifo chade a o ma baifo ntubi ai enti wo mo so abaifo so enti na ma ata abrafo so bai na abrafo so bai so do o mo djubadie no so aso ani tusu ma na no ata no be kom ye do se mo kai anye kura nya be ahanu aduonum 250 na ekwa ani mu na abrafo so e bai ebe bo ho be se miensa nti e kira ya me fafia akom na ye be kom na kira no ani susu che de na no ba ye se we no mu de omu ye tutujagu pa ensanum ta tongo num ba boye ta ebua no ni nyina da pito mosifo ibewe ye bese ye bibia ye ntwoma ye bidie de bibia ti kina de eye abotrasem wo mu dwumadi o mu de so se be nyese hronhron nipa na oguru ho a wo de beyew oguru ho a de beyew sia for safe no wachi mu TV na beto ase ha atinka TV titi obi kire bre ana aso me ne Baffour Asabre Kogyawoasu abebio a otaso miensa ana etwetwe nkomo e wo ha se mame na me homra ye ba afi na ye bebusa sunsun ye da nsumangro ene nano niema esi yenu motwa me da me ho aba
abusuafo me da mo asese mo atwa me ama metwa me ho aba maka kire o se dwuma yedi ode no ho bites ani dwumaku a mo kita yi mu sanso na mako heba so eka ho bi ana edi dwumadi ebre wo ende ye hwehwe nkomo ye hwe nsumangro bi kan ka kire o se na wotwe edi kan no eye Santehene mfia duonu no ye hwe atano enne Baffour achechire yi mu sisi a ye hunu susu ye da tano mu ye hunu susu ya eda abrafo mu na ye musa no Baffour bi ye kasa suman ya edi ni suman se kasa suman ya edi kai ntina Sumankwaahene wo suman bia se kasa ye kire mu a empo asomade hyewa sunsumo mu no ye suman keke ye sema keke se sunsumo bu kwa de suman watch ebo mi se bibi hyemu a ye suman empabo hyemi mintimi kan ha se bibi hyemu a ye suman suman ya dam ko mu bibi wo mu a ye suman ko made esemi ko mre se bibi wo mu a ye suman ka se tuntum se sika ko se adwete ne se bibi wo mu ko ade a ye suman nti yenam nyina yene suman nenam bibia banse de wasene kura no wotu se banse de wasene a ye suman wo to hoye dai sabe ebia mi didi o mu se be bo me ho ban nti ye suman wo de duasi ho na de kosu agu ase e bom paye bo so butwam no betrase a e bosom suman wo kosu ho na wo de kosu atame sagum sena na mesro me fure da ye fu amedo domi a wo de suma kwashi sa nanaga what was afredo sena na me fure da ye wo da da ye mesro wa ma me mlengu obi a wo twam obi a no se wo suma kwa de bokofi kofi wo suma e bobo obi adi suma betu na sene wo bokofi be sa ha ne otek ansa na o trene mo nti enam nyina no ka mu nyina no mesense mu nyina fan suma di wakwaje no a yaka kyo se fa se o ka mo na suma do da ko so wodrop no e suma oye no kura wakwaje no e suma se e bibi ma di suma de ka ni padua bi agira ho a won di suma kura be o baako anje kura o baako anje kura no obon paye e friend na nabi gidia wo mo se mi na na asopasi wo ye bio e suma gidie kuma se me yake wo de fabo eto ofie finfini twa kokoguso bompaye se nyame amfafia inu de dwana na eboso sa ai ke saboso ye twam on se boso bi konfo bi ho a boso bi timba na ko mu no oni no wo twam no ho se efia de nsa wa ha aduane abu abetie ye kanade ma ba bia mete so komo kumi ene na ha meba ne aboso me ofia betra na aka se aboso no begina to se beto ene entra biso no worship na obekomo afi oba na afi ne ho atade na yade ye ne ekopa ma no ne nsa wonom se hire no digu nina enti ye na ekwachi Baffour mate sanete dia ma yenhwe na wotwe dikan o wohene mfie duonu no atano bai sumangro ye kan sumangro bi na no di sumangro wo fie hase e brebe di sumangro ye dia ni sumangro dikan sumangro wacheno ne bobe dada was in suman agro nti suman agro no obi a dibi e gina homa obi a esanse ma kirebo se obi a suman se da wasene se wo okuomu se chef ahene e suman na suman agro no ye titi agro a e wura Santehene odi kai de bae ne hene oda no aye Otumfour hene o kan Sumankwaahene na mine pedinti na ni nyina ne se agoro so pedofo se na suma na wuro so se ne bo na wuro bi
ewo do nyina akwa na se ho na wo to hwe do ma ba nyina mfi do nyina ene nyina ne se bre bi se soa na ye wura ti se de wasofo no bi ka se me come mountains amado ne ye so ye wura fom mo de mo come mountains ye wura fom ye wura fom a ne nyonko ba de nyina na afi na kwati se waye teacher ni a kire wade na do se waye onsore o ha kire se ko wutirim anasa ko tim na be pass na on pass eno ne suma agro do enti yankoma de ye nyina no de mentimi kan ha ye ne nyira wi a na fe ye so ahwo ade ahwe seti sei na ma wure fi se sa de ba ye ne ba hwem de edam de no so ye ne dem no but for say asabode se de fi na kwa bonti na ye wi dada ba de da ke se mo de ba kyem kwa ye wi dada ye hu sa de no edu ye wi di im dada ene se afi so ti so a anwum na ne ye to so tie de ya wo se ye de ka de de yura ye so nya fi edu ye dum ne to ba afi du be wo se eni kire eni aye kokko dada afi wo se wo Santehene ku asika kwa ko Santehene efiti odio na me mamu ye fancy Santehene diako wani wo diako se konko minim se nipa je ndi wotu wa suro nipa fe du bebe o se binum yesika e de peba ye de yesika e du tumro na o ka ba ko se comfort no che etuo asa o se comfort no che kitetuo bi over ohne wadama ye kase ye ka de di agoro emu nsem kura no ntina de odan no fa Otumfour hene Otumfour hene nti Santehene de kase yo ne bi bia no nti nti ne ho ne ma do so on ye kan suma agoro no ne o se tia se se eye den na ye di dwuma no kasiesi na to no hwa ase ene na Santehene tiribopo Asante tiribopo no emu da ho se atano ma huru kwam ne hu se mu da ho se yi hi se ye wotai sa de ahye no ya atano no na e kire se Santehene wada worma wonko a kwam da ho mfiedu no ye ne do baaye mu da ho di asomdwem ansana Sumankwaahene ba na fe de beba kiren enso ye Baffour nti we no akwe miensa ni nyina Sumankwaahene daro e kiran de so mu bi mu se ho se mfiedu no aye kan nyina no e de ne kofa bae asem pa da won se Santehene de mfiedu no abadwa so eye sebo yade a ebro ti ase so omi mu nkompon hwe so ba mfiedu no akwa ana wa bibi Santehene mfiedu no na ye die no nya mom ye hwe mfiedu no a se da bi ye hwe nema wa ye mfiedu no yi efi ha de tie ne ya nwea aha ai Baffour mame na me homra ye be beto ankon so so safe na do fidi na to ati bi che na hwe no Atinka TV so mame nka kire wo se nsumangro ayidi no na no e ho nkomo ana me ne Baffour Asabre Kogyawoasu abebi otoso miensa etwetwe no ne anwure na mame ntwa me homra na ye samfa nkomo no emra na wiye kra me da me ho aba bia ye free aguma ampasechi kotoko adua mpofrantwi kotoko kuma pemu a apem beba oyoko abɔhyɛ de se kronkron Otumfour se tutu otoso mienu Asantehene woti Kogyawoasu Otumfour wonkwaso woti abanwa so Asantema wura kotoko hini nyankwa onyankropo twedua mpone yede wasio Otumfour se tutu ababio o se tu nyamekese
wo se tutu kɔbɔ so wo yoko abɔhyɛ aduan pofrantwi Asantehene nya mfirihia aduonu ɛwɔ abranwa so I don't think Benkum Oyoko she doesn't never get it. Asantehene. The Santa and Gazem can't understand. Obtaining Boku Nananame. Obtaining people to Neajma Pampo Nananame. Nanajma Tremble Nananame. No, I know they in the Football or Sosumino. The yes, some far, Nananam Smart and mine. Emma and Martin Sumo. Some you said to Sosumino. Maybe that's what. That's my fun of prayer. Any mistake. My firm work and my non-contact. Wochimai Kogyawoasu Otumfour se tutua bebio basa yirifie nyansafo boaboafo wo fredom sodom gedom aboadom wo frusikadwa se Asantehene emfie aduonu nie wonam afisiesie so enwumasua apomden asetrem ntutuye pa na nanom ahenie nkoso Asante abamre ne amane ane abakosam mpuntuo ane nkoso akonkayama Asante makro ye ne nkabomu adi akotene akyera mpa se Otumfour se tutu a wotoso mienu Asantehene wonimato wonimuto nti ana nananom de na gina akyere mpon so enti Otumfour se tutu wotoso mienu Asantehene na nama kradu ya domotoso miensa Asantehene na nanom Asante amanhene na nanom Asante abrempon ene Asante manyina kai amansan se Otumfour se tutu a wotoso mienu Asantehene wotra sikadwa so se Kogyawoasu emfie aduonu nie enti na nanom aye nhyehyeye ya Odi bedi Otumfour Santehene emfie aduonu kwasiada 21st April ani dwumadie nyina pomponso akwasida kese a Otumfour se tutu a wotoso mienu Asantehene ani Asanteman bebo dwadata ama mansan nyina bema Otumfour Kogyawoasu moniyo ani trinkwa kotokodihia adua bofrantwi de hye kronkron Otumfour se tutu a wotoso mienu yi ohene nyankwa Otumfour nyankwa Kogyawoasu nyini bo akora yama utrinkwa Anasa to tona na wadi akongo sa roko be ye. Wadi akongo be dikashe. Wadi akongo sa. Utia jampa kwa se. Observe me da mo se mo hwe me ama madam ho aba ma men kan kire se ode no hobites ani kita imo edi djubedi bro ma ka kire se wo Asantemam se wo Ghana mem sana nanom ani edi akire pa de eno ene ode no hobites obi ka se nsa bia wo Asantemam anase Ghana mem a eyensa miedupe eno ana ode no hobites ene nkaye na Asabre aha eye titubi kire na yedi no na anwumre mene Otumfour Sumankwaahene ana etwetwe nkomo ene anwumre ewo fie ha se Baffour wadama yenhwe ye hu nanam fie aduonu a yedi no na yenhwe nsumangro no ye hu se ahemfo no nyina wa ha na se ahemfo fekuo no nyina wa ha se adenti no mu nyina medibi bibia mo wo chichemu uko prosimu a ye wo eku ahodo ye se bebe de SWAT CID kan ko de wo buffalo ni ade go soja mu a saare ti ebi enam suo so ebi nam soro ebi nam asase so saa ne ero na Asantehene hihye de Sumankwaahene no Baffour dom Asantehene Baffour Sumankwaahene Baffour Anantahene no wahene ba pagahene yena sa Sumankwaahene ene Santehene Sumaya yupie no yena edi makotre ye pa ho a wahene bia oba ho a na ye wo ye behwade ni yene hemfo a etim kaze yeri yedi Sumankwaahene ebunum ewom se me fekuo no me wo anuanu ma ye kame ho se kedo Asantehene kame ho amanchia manso abodom manso mbebu chame ko kuzu eko burumemo a
wanchi nchira hene ka ho na ka twobodom ka ho na ye na mahene na manfo ka ho ye na mahene ansana yakọ Nkurakwagya nso wo Town district ansana yakọ Asache nso wo Nkwasa district nti minu yanum kura sabe omu nya da pakam kam ho no ebebre dan so e ba ha de a omu ba kam ho enso na no hu ya da Asache ba se ne macha kam enso sa hemfo nane jeje ko ne se yeso bi e fira bantre a wo se me na mapata pa ya na de na pimbi de bi jabre no ya hemfo nane ne tim de we de kaka ya chip ana tie nanka meka nia mfiedu ni Santehene ye enso mo se me enko ho nyame ho de ka hia me pa boso kwanda ho me kan se me se yewura mfiedu na wodi no mama ahini ayede ahini mo yehwam oba ye na nsem agu court ibi anya mfie be sha aduasa dunum dundanai fi osidabi memne Santehene nsem agu court yina amfa mrebe na ban court do wonim kwa mfa so bo me nkonwa ti mfa mrebe ampa Santehene ade ose yoyo ikoyi ni nyina bae sisi asubwi abasa temem egum se ensan de efiase asubrache wo na so de wura aye no ama asubwi mapa apa afi wode nguma so asi na ni so ba mfie duonu yi si ye bo abodi pa ye wura nam so mankofo anya engineers abem architects abem professors abem gado si abem ne contractor for ne ade abem adutwam hwese wo ti Santehene ma no obo teacher for abaso wo se da bi ma no so Santehene anko a na me fa nko all the regions masa na sa nipa we se ya ka pane fa no tutulo Baffour wo hina ya nda wo yi nipa dududu free esirim bia ngona bia Baffour o kan esremu yi e de ma me musa emre bi me papa ka kire me se Otumfour Sumankwaahene efa bi wo sremu e ye no kresa ni nua bi e wo sremu Sumankwaahene nua nje se ni nua se ni maame ba ni ai tete wodo me ko daboya ko ye de me ko ko wo Asantehene mu ha ai ana wo ko ho akoko me ko daboya Santehene so am se Baffour ko ne ko tia no me ko yi mo yire ye no na ba Baffour na Santehene me nua be bo abe na se na hine ba mu na krafo hine be bo amu ansana yetibi edi nkonim e wo ho enti me ne Santehene na Santehene ne krafo hine so e wo bibi na no na se obi share mo se Baffour ye to esa afre wo budaboya na se ha de memba empene sem no wo se na ye no kure ya kenkai ye seti to bi di akwo pa e wo tamale daboya ejira basa mo fo mo dum be ya nuanom ana se mu jawo se e basa no a se boxers bi no kura ko a kran no ma ka bom popram aso bia ba mu nua ne wo nti so hwe mo a me nua krafo hene a wo se passe ne ntampa ne daboya se ho no nkrofo hye nti enuanom se e de o ye enuanom de ene wo ho pebre no ma ba be jinchiri ye de be bai me pebre no ma ba be jinchiri mu Baffour ma me hwe adenti na nsumankro no anye se ma no bo agu mu bo nyum no ho akekele mu na mo de mo batiri no mo batiri twem ko de bi be papa se ye fre no bombs na mo de mo to pem na mo de mo batiri twem adenti na ye tuma gan as jese si de bika ka kire wo se ye wura ba bie no na ye so awode na hwe nti eye ma na ye dikan ema dan so chese ampa ni ye koyeye no on fa so no aso aba adenti na ye wura be pem bi senke ye wura de wono ni mu nyina musutumfo na won tena se hwe de mo ye no na wo sore ba be pem bi na oba ye no so ma me musa adenti na nko ano no pem ye ana woni ahemfo nan ni nyina pem hokko ano beti makobi abrante ko bia ntimi nko de jai ohine foforo bia ntimi nko de jai
o so de yer so no so hwe ya yen ne de agro no asan ko fa no say yewura oda ma bra so say bra na osibu so a ne ye say agro na feda aso ngo aso we sante de ba aso nti o dan ho ma epempeme no ne ye say dwumadie no e kwa we yare no nti Sumankwaahene de edukure ni aya agora anika pa Baffour mame Musa bi se mu di sa agro no a na eye bibi pote na mo de beye anase bia so hene bi di na fidi da ana mu di sa agro no kane no agro we ya agora Sumankwaahene no Sumanawuro no Santehene kwa mpo se me be kokwa ya se me sere no kwa me ebia na Sumankwaahene bi afirim yesem ko semi wura kwa se bi wura oda oma se kwa bebe bon nga asumasi wodi akotere won Sumankwaahene tika baba kwa ya kam ko hye ne no nyama wo preso am be kwa wan preso me jalo Sumankwaahene nye ti se kita he ha ne bi adoa he ha nyum kro he ha ne bi ede so ko anso kura ro yen Sumankwaahene lo kwa wo hini bi anti me sere samten kwa se fa me ko bi wo hini bi anti me sere kwa Baffour wadama mame Musa se ye pem wo na wotofo mu a wo be san so regine mu ana na se ye pem na wotofo wo fra gro no se ye pem na hwe ho a ene na ya fa na sa tito de se ye pem na wotofo mu a na dro no nwura wo yi iso sa kodware ase why so we na wan twa sa ko twro se pem na hwe fom de a wo be sa kwa kodware tito bode wanu timi twa hurokura sa de tito de bitimi Baffour wadama mame Musa se yemfa ne se bia nka mudin Sumankwaahene emfie ohine di mfie du no me hu se mfie du ase mfie num na mo pete nsuo bi eye de be nsuo a ye nsuma nsuo ye ne ani ye na ntia we no amba no na ye de ka ye de fi se wose bibire no maye no fi we de kakra bi na mo be kire ye de fi eno so ye pa se ebi kura gu ho yinchira Otumfour safi na do fidi na to ase atiti bi kire na wo hwe no mame na me homra na yenhwe niema e won Sumankwaahene num ansakra na yatu apo e wo ha se me da me ho abasese a me ba ya ye be ba bi wi nkoma twetwe Otumfour me da ma sese ma twa me ama madame ho aba aha ye titi bi kire ana me ne Baffour Asabre Kogyawoasu abebi otoso miensa edi mo ma me nya abotwe na me mo niye Baffour Asabre Kogyawoasu abebi a otoso miensa Otumfour Sumankwaahene ana etwetwe nkomo ewo titi bi kire so ene anwumre Baffour ye kono na ye twetwe nkomo efa Sumankwaahene no ho sisi a ye hu se mo peti nsuo na sede we wo kan no mo peti ne edam no adenti na wan fa bia me peti no abonten na me papa ka kire me mre bi se sansuo no se ye peti wo so na wonya bi a eye nshira edokura be no edokure se nshira nwa nti anya wawa dodo no aba fie ma ye peti wo maza na epia bonte dodo no aba fie o enem na de bayo se do no sare to dago dodo no na ebusa ena nshira so ya na ntan no so nshira so ya to na bonti se Baffour na ya na no so obi se ebura mu nsuo nyin se be ya nkura be ma be ya fa nkura ya onye obeto kakra bi ankura huntumi nto okay sanity Baffour madama ya hu Sumankwaahene no se me no hia da bia uta ka kire me se akom de anase som sa no de enye de fasika baji sika fa maminyi sika ma Baffour kra ase emre bo ka kire me se jama han de ahye bibi mu na wo mu yi sika no Baffour ne menyawo kan kakra be kire wo mu na wo mu di sika ko gi sika wo mu so no wo mu hu se de ne mana de nante edikai munyina so amade tia no e ka se be nyina
se titi obi kire ne mo ansa na beka se titi obi kire no so aka se titi obi ka ya de titi obi kire da so so titi eni bebia ya se ma che na ne nyina ande se sa se ma che dia ene na obi konfo ne mo be ye no wiase no ebi ne ye na eno nya simbisa sibisa comfort to da no ne me be ye de bi ne ye a comfort na ejina chance so kom na bi die mo penso na bi yesa enye na kura nia kura boso force ewo mu na sura ka koda ne de na bo wura boso fie na bi ti be dunum ati apodo bi ne yeken ana e wo se ehun se ene ma no bi achia fasika baje sika no busa ho se wo se fasika baje sika no ti bi mo ti sei se ne ti bi mo kwatre kwaso bantu ma ti di e wo se ni pan pi afa kansa kwaso bu krofo anya sika de ne so yen hira obi a be se wo bu krofo bia no de bosom no nya bosom anka bosom bu kuno se fasika baje sika de bia di sika na ko wantimi anya ade na ama na afi akoye posifo asem na je se nya bosom pa de bi ka bosom bu ku min bosom a oba e kofo o fam pra bosom ba ya se kofo ba hu duma wodi bikwana kofo ni krunti wo so we ya fa no ya fa no o kofo be ma no akwai we wa o fam pra bi na yirim tete o de yate bosom no wati woto enti menyi ni se kokwasa kom no e wo gira bre ana wo ba bi gira e wo nimbre ma ye we wo ba ye bia na wo hye kokwam na se kira pa ye kom yi ne mani da wo so wo yi no ko fa pan be so se be iska da bi ma kwai pan no ori be si wo no wo de fifi ba ye dan wo be asre o pan afi wo gira ka kira me se be de kante be konsu Sumankwaahene ma mo bia dia nwene firi ikuromo no ma mo be na fa konsuo adi sem ne ko sensuo brai na me ma akwa ma nka se kante na ya penti mo no na ye ba wiase me ma onu kante ya penti white da ene na white paint no ade na de fra ya to ko ri ya tuatua no a enti ye de sachet water guba ye hwe go de fufura guba no konto grande akop ne me se be makwai me makwai mo obi mfa ya wa mesi ho emfa beto to ase enye nwa entuatua mu me nkata no so ebra ye de wo ya gugu ase no mpaja ngum enhora haro so no mpaja o de lavite agusu kese badua be no mpaja enso wa me makwai sana ba ya janifie na me makwai se wo so betue kuku to na fa jama engum ne aduro no na fa su kakra be ngum ne nkosi to kuro no na kan je me se kuku no edusoguma impie da be menti ase me makwai ma fa ka bada yayam emegu ekosua ho kase wanoa me makwai Baffour asa wo yi trick ni nyina anya se me eni makoma nhia eni akomso amanu nhia me manfa vote daka mesi ho na mfa skano nhia se na fa selo tepetele na ya uma pagya nchese mu nyina mo hwe ohwe nim na Sumankwaahene me hwe de hwe ho dabi na ngo wai selo tepo no me se mo me dabi se na de ma ya me wo wonya sei de me yakura de se wo ma ye ma loto ma wo TV so no radio so adena wo me ni na ho adena yi miss of information so won tia me ka kire no se wo boga na fo ho ba dia no mama ba kwa mankrofo bu adehye bi e wo ma se de se boga na ho ba ye fa radio no enya ade papa nya to pajeje no basa no sikfa skabeji skano jabi ye wasam neka ye moga na fo ho ba nanu ya se Benz Gold ya hwe sika so sika se de woje prakete do bu Ghana fo nyina
nti se obi si offense ka magisika se sika magisika no emwa akonfo pa se meka se beni yaje ko fo pani ba ko de pie no ko fo pani ba ko de pie no be ba safo gya hoyi ensi da so ka so yiska ne bo so kunu ogira ni obekunu so atase enti santrix akomtie akonfo mperefo no eno ma ko manhia akom ya de ba emu da ho enti san nyama nyina den na be yatwato akaye mitimi ensa se dia yere se meni akonfo no nyina hia be se mpresa e fa ye urade ho ye wi amena metwa so se me wol district bia district council and amate regional council ti se meni aduru ba bia me performation free atwema menya amanse menya atwema ngo bia menya obuduma di ebedi meni di akire enti ye wo finance committee disciplinary committee ne welfare committee sene mat aban mu yes enti se utobwa nyama danfo no bia nyama nua ba do bia mayiri nim awa akonfo no na beka che o se wodi kwasi asem Baffour eyero bubu obi a e de faza guti akom no se mesre bi wura Asantehene kwaya ba bia ukom no obi akura nti obi e je se yere ba ma sa twrefo se kuro wei konfo ho no won kom nti nko ho tiawa madama medase eyero ade pe china obeda pakam ene dia ba akom nase ye abrafo akom nase be ba cho te ho kakra bi kire me afade be so ne yemfamra ase e chande je afade bi a anya YouTube bia eko anya pakana metrem ne hia apakana metrem de akonfo ni abosom ne di manim no eba no a ye tu santena mo bia ho sampa chena ye da no na di anya de hia ya de a bia fienu bia ye mamene akonfo tu santene ye no bosom beba ebeba ye no bosom beba pa ye so beba ya tu santene yes se be bia ke beka se ya tu santene fa monteno so se da soro fo ye bie no ene nkrebo fo ye bie ni nyina be so ye park kesi so ene so hwe park ya kandopia ya boss ye do sia ti wodi wadi bu a akonfo sene beba na no se atado ahanu aduonu ba ya ene na ye bo ho be se miensa ye pass be 700,000 ansana agofo ma ene achidifo abeka ansana achamene Sonkwaahene de kuta hire ni ade nyina beka ho asabeka ansana be hwe ade fo so beka ho obusafo aha ade brebe me kwame ya tinda nkomo twetwe no nyina asi bira wadama ti anipa mienu bia yi na ansa yen sori kra adofo mienu pe na se me chia obi a me chia abosom nyina me chia nsu akoro wo nyina na fe ma chia nanam akofo nyina sa nyamen abosom ngo wa wo mu na djumadi e bedi kina no obi a ho ntechema ye medura so dwiem ye mfa do koro ye mekom enche Santehene ne monyam ye nche de se mfiedu na wodi no ye ta kire wa hye ne monyam ye hyehyɛ wo mu e bebre ye ni aso e cha so kura so na akofo ni nyina so ye be ye Santehene aye nti kira ya adegisem nti afei obi a odom bibia me chia no obi otabe kura so kwa me chia no me se me do me satan o chia me ni me chia o obusafo aha ana brebe me kwame ya dinda nkomo twetwe ni nyina si mame kai se ode ne ho bites ane so mu ma edi dwumadi ni nyina Baffour wadama me da se pa so do brama obusafo aha ana me de nkomo twetwe ni nyina e bisi mame kai se na watwe se ne so ye wo foforo a ede ebe brewo me den edi kofi kakari mama me boso